kuo eti sabre unu amaka amfoko na ekasai woso ma me twere ni we be komo ma so tei omo frinkan anopa omo ban ebe jamu eno betini sio asani epeja ma me akwaso de makosie no sabre mama wo no obusi atrase no sikasa unu amaka amfoko so omo ban ya amu wo romance afumu ola oba 100 Ghana cedis mama bomadi ara ye ni ewie entitu mirika watena se ne ochira betena se juara betena se erade ye dumada be ban cry no eka bi e ba ye no no fabra wo mo na wo betia na se de wunua no akafo amu ola Catholic Church asafunu wo mo kasa no no o ma edna mo mpre wo mo ana mama ana sewa eye wunu ya mama na mo mo chia de wo keshi RC school sabre mo nyina debre age transfer ekọ baby foforo na so odono edaso wo ho eya anti Evelyn Sherry Monica wa mo si wunti wo ma ni wa mo wa so anti omo tinkrama ba no pa oma be boawo ama akokora wo ma me sabre dumbra nya busia trase no sikasa etu nua no anti Evelyn anti Sherry anti Monica amba yo 3 million kadada no enes kadada Ghana cedis liye so the drive many busia e de tu pata go be bia mo fa no ya da ma say 100 Ghana yo ama kani mami adifobia na ye mo ade biswa ye wodo fu biba na be si ehunu a fane chia wele ne chia wie na so ko na ko no so ba na ba ne so akakra no ko ne wo ba ba bu sia na no mo ka ma so femi anapa ya se so opedi an se twele be bi kro na de sia wo be kro amo bai esa nse ma me address Sophia eno opedi an se nchi ewu mienu kache ko mienu na to aso no na ya ana Patricia Nsanchi ana dama chimai omo papa opedi an se nchi we jale be bi ko na so je bi wo je bi ti ase enkwala papa ti omu hu se wo papa si na mu wo be bro sofo owusu ena busia eti kwala ko se wo mo so aba ya 200 Ghana cedis it is got 2 million esi na ya enu oni adima so na to ori amfedifo no man so ma ni go yan go be bia mo fa no asira fo woni na ya chi amkola Janet mami dress de kum sa do amanone aso de go su bia wo bete mami ko pia ne baba a o to so mi san wa san na ni kai oniano mami Janet ajekum no oniano maba eya pele ajekum ma aso unia ya mo ma so ansi obo ma ne so mo nyina mami etere ni arebai eti Sunday mami Janet ajekum no oniano nyina be du aso aso mo ba ya 100 Ghana cedis enes kadada 1 million esi baba nai ko busia so na tu oniano nyina edra nyina oba san ko jan ko be bia mo fa no na se the sister Grace na me ko ke be ko ni baba wa mama me o papa ma e ka sa no ya na mo se ba kroma wani ni na nyina na e ka sai sa pe ora o
okuni asamwa na yele ba pa be e ka ho ono we nya mu nyina se anti agedie o mene no a ene tu bro ne so enti wo ma amene no wo ma na na o bi dia sada o ma me kire nya ba no pa na le ga ko ma ne me nyina ne me ku ma de ka ho o bi se ga ne si e se ra dia do no bi ano so e dre no ba ti pata go be be an pa no ya do ne ba eye papa mo de chirem scope inside ba mi ti wa ka bibi kakra oh se me kasa kasa bi ka yo ora opuni asamwa 7 pia papa ma yoko pia e de hia ne no na ile ba pa ene ma mi ti wa awo frigidity yes ana ma me big opuni asamwa ono ma me adwan kroma na oni ona be bon so no ya da mo ase na for mo na mo na wo mo ase mali we do all wo ni ada mo ase mama ebi mama monica mama sherry omo de gina mo na mo ni aba lidia achibati ana mama ana sera edi asana wo ni ada mo ase sabe chere papa ni uriel na sabe le baba Catherine belly and ba Doris yeah that's it ora ko ti jo aka ho ai Catherine ma mi enu omo se le ti bebu edu ha no kwani ana chiro mo nyama eti na me ti yes announcement no ye ami ko kwe ne be ko ne na no aye ma koko god e won koko eti sabre Officer Patrick, any officer Henrietta, Oraya Boachi, no Bamso Maya, 100 Ghana cities, Oraya Boachi, so the great Nano Mamino of Fania Busia, Macabo be to Tumpata, Yadam was saying, Neba Esther,
ne yanko ora jimai one o maame no papa mo aduru ha on be chia na ya ene onuanom papa yi me se me nkasa so pese me kasa o be bo ketire yie so jamai ora jimai Esther ne yanko no one o maame no papa aduru mo chia on be chia na ya Nana Kofi me o ma na efi ko no papa no ofa Omo so ba ya obusia no 50 Ghana ora chi Yesu so de dran na no ora Kofi Kakari ora Kamejo Mami Doris Browa Mama ana Mrs. Lady Agwaten ana sewa mo papa no efi beku ene mo soanom ene ka sa hui wo mo se anopemu no mo ba ya wo ma besie Wamo ayere mami Kofi ali sie die nyina sa we busia transe tuzikasa mo baba no mfi bebuba ya say 250 Ghana cedis opipi mi ere ni ahenu ora Kofi Kakari ora Jo mama ani ni na nadruwa mo nyire dre dre mo ni mo nua no mpedimfo e de tutu pata ko be bia mo fa mo e ba mcha mo na mo na o mase Yo, that's around before the Casa. One was some of the Juma. A Juma, a chance that they opened their movie. One was my band, oh, my truck is so many challenge. I'm by other Ghana cities. I don't know so. Not to know Luciano, we learn about two pattern, and I want to say. But I don't be a so fair, Menana. I am with the Casa, we call them for Kofi. I know we are a Japama, I'm so by Ghana cities, not so a grand round. Wouldn't you ever say to two pata? Sana, where would you have young home? Sister Fia Buabe, I was 20 cities, not so. Sana, Oswa, Mammy Yajipuwa, or 50 Ghana cities, not so never to pata. Sana Tiaba, only 50 Ghana cities, not so spare to pata. That's how they are the economic for a buy and I said, I'm going for security for woman to my bank, or more to Chile. Woman, they were on security from some by 100 Ghana cities. I did also say, Grand Lunianum, edit to Pata. Baby, I were Jumano, if you are with Timono, or rest J, or no rab, on my own seat, 50 Ghana cities. I made you say that I'm going to we have from a son family and check very much to you, Rajman, so your mind, or upon a can you. Esther, a young collie or Rajman, or say some mamma so they set on a natural and area big console. Woman Banapa, other Buamo, I'm here to see Mamma Menona, and you very much last in your Bushian Sikasa. Ora, Ajimai. One of Papa, or Rapami, or chain or mammy, almost all by 200 Ghana cities, and I am so and to Esther. That's what was saying, and I'm ready to Pata. I said, I follow my name, but last a woman who will 18 Robena, I don't wait up for man. Honorable Ernest, I don't, and I say, any mother will say, oh, my man, that for 100 Ghana cities. Eso se dre na ne busia ben tu pata. Omko. Nti na fe de woman no. Ya na de afeda mo mo. Aji go de ne do e fo na etia no. Ofo ba ko pe. Trimoda hini ka chire. Trimoda hini ka chire. Ne do e fo na etia no. Adingo. Trimoda hini aye ka chire Islamu. Oje no so adingo. No mole. Yes sakare no with us.
Chief Inspector Eric Neyere and Chiano. Madam, we first Alice and get so young. We are to a queer Eddie Santin anymore. Oh, Raboting and Chiano on it near. I am Mammy Grace, 18 over drew her. Mampo Piabano, all and dinner. Oh, Raboting on a Mammy Grace, because she. Only wafa, any Uniano Gatia, almost on by ya. Mammy Lydia, 200 cities, 8 so no ma, a drain of a little Patago Bediamo farm. I made a woman and equal showers. The Dumadia will be a catch today. But I'm so friendly. Now, when Tina Mitra, ASCPD, SPD, to I say, Coco Station, call a Casa. Almost woman and a year to man. As a woman, you are Mamma Swansea, over Mamma here, and all my bedroom one. Also, my yard, 1,200 Ghana cities. Can't tell the man. And so, that's when you are pushing a great of the super. 1,200 Ghana cities are making 12 million. It is Ghana and one from America. And what you have the man also put a bit beer. I don't have home. I don't mind. So I don't know. Come on, that's a deal. Who they are when you are your form and feed it to us, say, who station for Ekasana. Originally, they are for so family. Mr. and Sister could have found me. Among us, some of my shop is some money and they will so. Among us, the right places surrounding me. Original, honorable Nancy Chile, Among us, I saw by a president and let's also the great among us say, I saw by a 30 Ghana cities, I did so. A drain man only around 34. Catch it, Vasako Yako with the Alfano. Among us for Yamiko Shramo, or Rajama Beduda was say, Yamiko Shramo. Catch it, I was say. I said, I thought I was sorry, Makodas, let me up. Mammy Agnes, for Pierre and Auntie, you lay in money to sway. Lay in one. Yo, Mrs. Lydia Boating, and I'm Mama, and I'm about 7. W.O.B.A. for so family. Nana Boating, Kakari, out also me and son, Esiwa, Erisa, Hene, what did they have, Papa? Nana, Papa, and Radina. All I don't tell short to me, Sabbath say. Nana to me, Nana run a couple of Castellation and a shadow of the tea. What don't you have sway? It's another bad thing, Kakari, and we say, Hene, the little Papa, and you will put an answer by Yan.
100 Ghana cedis. Mama so every Ghana no ever to pata go be am fa no. Oya ko me sabo atia ni hia mu Nigeria fa yonko. Mo sa go hia mu London fa yonko. Se sa yonko fa ka sia da montam. Etu ma mi cha ni be be. Wa ma me sabo atia. Ete sabo atia the group da so. Aso ba 100 Ghana cedis. Ellen Ghana cedis. AC Mama Grace o so that two no ni and the drain up and sanguina. Pacha mo papi ni mi e chane nyafe. Sabre Grace Magabe asafuedu ha. Baba sofo Mama Kati. So any ma any nana me ka say o ma say ma me reje na kodu yanketia enkwale so mo ma me preko pa na ne me so mu nua no bia ba ye bia eda wa ma som etu o mo ba ya 100 Ghana cedis anti aso ne ma ne nana say ewrade ado so so dra nyumra Yo! Kakari sabre owamanone wantimi ama eya ni irrigate ene ne ma mienu ya ogana yi owura mensa ne owura chiman ene o mama mi cake anopa no mba ye ebe chi abusia cake se na seko ene ma no kopia enkola ni so mo na nako ene ma no kopia na wo se da no ememu e yo me ye no mi hui mi ana mi chere wo eniama ene so wo mo so maba ye no mo na na sika sa enkola so mo ti na tra no sa nkopa eti racket wole ni mei eba ya o so puta ene sika 500 Ghana cedis it is 5 million esi wo mo papa kakari ene racket ogro kakari so na nto ne na busia nyina Every night, I'm going to Pata. Every time, Kate Linema, Ora, Nelson, Ora, Ajamani. Also, they show Mako, a teacher of home, till I found a Ora, the rest also. That you know, oh, I nearly have a fair woman, Yamama woman, and you tell her, and also is young. I'm going to tell you so now why I will let them now sister Kate, one in a man as my enemy son or Papa will record not your own cousin. Yellow must say, I'm ranting and a poor mess and your man and cop. Wow. Magic.
Yes, Mr. Dago, Alwani, Hamri. I'm going to have offer one. Managing Director, Coco Marketing Company. I work for Coco Board. Alright, at a boy tipita, a team of the brewer, it is an accident for me. Nelly Papa, Mammy Lydia. Oche Boateng, or my mother for me. 18 manager, Mr. Oche. Mr. Oche, Akumia, I need to my bedroom animal. Mama, baby, transfer Untina Santeno, and I'm Jomo Anomo, Untina Santeno, and I'm Jomo. Yo, a man telling him, and you come and put your baby crown. Never. And I didn't send him head to her on what Chiana warrior. I'm a book room for I'm ranting. Or I will be the other true idea. An answer that Pierre Raman if send a near boy or Messica to say, more trouble, say, pool, never worry. Yamama, I'm a book room for Emma Moakaba, Emma Moakaba, Monama Yabapa, Emma Moakaba. And your bonnet. And it's a message selling as mine. Lintina, you have. Or seen a woman can afford a form. And the enemy brepa. And a panel, when you are moving, you obey. Yanu Sikasa, hunting ma, no sam, pop, wabre crack. One morning, sir. And Tiaja, then sound 500 Ghana, 5 million. Now send your money now, no. Bambata my hand and a banana. Na watu bafo ama naba enti yene a yeji akire no o man he no nensa won 2 million enti yejina ha enu nti de bae yaya de na mompene sina bonso a yede bese aye no yede aba yeda mase chekwa na santi bitu ye eya wo maame kwadu wonu nuanom ene wo soanom ene papa no kuma nyina o ma bedua unianom wo maame ene wo soanom o ma ba o mo si awra se wo maame da fom a no mo so maame da fom eti eso mba no mempa weni mu ani suo etu unianom no maame kwadu e ba ya o mu deska 10 million minerals enaka enum esusu enum Everybody ado sade le nyina esusu ne dre nimra what discard the tutum pata insurance e ka so me bia no minerals re so ti sha no bia nya bi na sade o ma ne kwa du wole ne nyina o papa be nyina ana o so am ka sa no yada mo na e bon su yada mo ase ana pa mu sana mo so am je na ba so mo ka mo yo also na na te ba cho me ba era ne do me lo bi afa so fe mi madam mata yo ko a o ko no o su nti no ba ye atedi jare sini era dia dom enso so rantu no nua no nyina edre nua afa etutu bata emrantie ne ya kire nsa no pe o bi anya na nsa someone says na ye no na egusu a ye safe na ba madam mata na ekono mo na na se erade adom wonu agusu am na madam mata se yo anyway be erade no onu anu nyina papa chingi papa jimai Lydia abodo amu nyina anyway be eye mu anu ese ombisa enwudi kamo I was erade ro ana ngwa erade mo ye
say, what's the other Yabana? I say, as I perform with them, what's the customer of my ne mama no okuro ela obusia ela to sante echia no emma no ekuro no ela obusia na to sante echia no Mr. Ketia abere ni mekunu officer Mr. Besia there Oba Doris Droga Okuno Mr. Ochebwati Peter Mami Lydia Ochebwati Peter Okuno Ora ya Frempom Kechire Emma Kechire na ya Okuno Ora ya Frempom na busia mema kente kakatechia na safue awobe fue adochi fue ene nyina ono busia nyina na echia no omo busia emema kesefo ni ma kesefo ebo butido mani kokia neseno emano omo krono ene obusia ene nam dwuma wo mo tia no yada wase oyemo da wase oyemo da wase sawo tu wo mani mu wo peja wo mani mu efinra anopai nyina emema na no wo mo busia nyina eka ho emema na no ora kati abusia ora kwasi ada abusia ora chebwati Peter abusia ora ya Afrika abusia wo nyina ene wo mama what is that era mwase what is that officer wow officer baby na mukuru mo ene mo nse yo mama Regina Kwadu anketia wono nuanu mo nyina mo ntia Mami Regina Kwadu anketia abreni mana radiadom eye wa woni sister bedu one ne ma say 100 Ghana cedis 1 million abreso sedra nyina satutu mpata yo papa ma yi kwa busi ade atomani na nanom amne kopi amenya aworo ko fijo eka ho oro ko fijo ne baba ne tani Evra ata penny ana ganche wala busi na eka sai eye ba ye abusia na eka so ata ni ole na tanu ye bibia bo eti ata abusia sei omo ba chia ebra wa ma konta wa ma se wa mu kuro ora ko ti jau o ma me da ko ma ya no sikazai o ma ya apa ba me asra busia o ma ya o se 200 Ghana cedis eso ora ko ti jau so na to ro ya na to busia ere no ba ti tu pata ya da ma se ase o ma ya 100 Ghana cedis Radia lezu sedra nyina onye busia efe ti tu pata ya da ma se Nensenuma every braso ne ba Georgina Okuro ene da busia ba ya say 5 million ora da ko eso so eturu ni ama no mi ama ma no mi busia every member to ma ne pata ne ko be amu fa na se da ne ba na ya ka chefo nyina e ma no ketu owo mu no Okuro no ora ya Frempong sabre ora ya Frempong do ne pra no mo ya bom etina busia ba ya o ma me ne wo panom ene obi anu nyina say 2 million ana ya eso so the brain na uno busia e de tu bata mo na ma ni Sharon na mo kada na say mo kada ora ya Frempong e busia say oh yes sir yo Lydia Ochebwati woni okunumunti enche kra na Mr. Ochre Akomia head office Coco marketing the managing director Wabechia Oswabaya Lydia Ochebwati Peter Ochebwati
Nensawum 500 Ghana cedis. Family dear so celebrate na do ni anom e de tutu pata e ko go baby am family obani kwasi akọ anchi wo wo busi anyina mo tia me maame Agnes ko bia nyane baby pro me nyina mo tia me maame agi ko bia ne mama e ma no wo me yere no ene ka sei e mai finura de ka so mi tese o ma sidi o ma ye and almost I want to get telling you now, and I see a mammy and gay our crutches for and answer for our fed for our young year. Now, I see a work near the Trocan, but many the Braca home, I had a Trocan and even go see. And the man is so about Oriana theory, Madame Tricia. Ora Bovina Gallery, this I post. Ora Bani and Pianere Ata Tiwa Ora Parenjoy Ata Penny Jay and an electoral and Ra AC Ora Pabra Ajman, Papa Abraham Mine, and I have a woman within Omoya Yamaka Safin Ra and a Tossa Green. What was the name of Kuromatra in Sikasa? And may have woman in our summer by ya, Umbuta, or Pepe, and Piasa 30 million, Sikadano, and this kind of 3,000. And to woman Colonel, a granted for, and answer for, I will pay for it so. Not all of your penny, not all me a man, a dread rat, a carry on body, and they say, oh, they say the picture of Colonel for, oh, young Fango Chia or Moka. I know it, you know. Almost someone would say, "Be I will rule Mukunum. I know Mukuma for Mukutamos, you know, minerals, you know, as of the one I can. Mukunum, now we're all on Fama, no Mukuma for. And what you mean, because I mean, Suana Meno, is also me, you know. I had a children, Yabaco, Yat a children, you know. And also, a may say, Omukumonye, no for more. That's at the amount of free. I won't come in answer for a Casano. I might not play one. If you, that was it. No one was said, if you know, if I'm with show. And Papa Mafolia, yeah, 1 year when you ask by Mama, and your radiado. 50 Ghana money, the drain of the two Pata. Doctor, when you were young and a chiano, Yamma Papa. Nana ya dem, I make a woman in this year. I will get a baby crop. Nana, I can say, woman, the back with them. Woman, you won't sweat. Now, for myself, she had a almost a day. One more year. It's another year, them. Nana, I'm so by 10 million. Woman, they bois, woman, Nana, Mammy, for Pierre, you know. Some shaman and I'm on fire. And what she, Nana. Nana Frima, or Pumas has read work on a walk, or some other galaxy. Your day type, may add your channel. And I must say, hey, you know, you say, so we can give a woman. But they will become a young show. I'm sure you become so and the bush as a bansakunya, Yakanada, Edam one say. I say, or so about honorable so by 100 Ghana cities, and I got way so a great man of Bush about to pata.
mantam Ora Solomon and a tiki on to Mammy Mary Adubia or by Mercy Adubia by us say one in the bear Solomon and a ras at Judea Sister Adubia and Mercy Sister Adubia Mercy on a Judea say we will be there.
Lydia Boating or the Boating for Sotami. A young well, says there is a way which are so society for almost on my mother. She I went to miss already and conquer almost 4 million. Mrs. Lydia Boating so you very now only a bushia to Pata. Oriah Boating, the baby for Sotami. And Charlie, Union, Cocoa Boy, family, Coco, a beer carbon of Babayan Swan, Babayan Swan, Sabre so a beer Sayamba, Oriah Boating, when you have for 2 million. Oriah Boating so, a great animal, Amadua, and only animal, and we have two, but I will be there. I saw the way of I'm promised of a set of Sumasi. Oh, gradually, I saw them gradually. Nah, yeah, I'm sorry. I am my man. And the animal is son. I don't understand. I'm an son. It's like a piano, shut up for you, you never pay you. And I'm going to be once I was son. Why you never pay you? Saturday. All right, that's ya. Lydia Boating, Oriah Frepon, and then yes, we are not Sibia, and upon the woman, Moon, and this year, and also my own, and Yabusia, and I'm going to have class. No Munum Sikasa, woman can be done, or my own name, Chay. It's never name will be also Muta, Womusika, 3,000. Sikadada, 30 million. And then I say, 1 million 1 year.
The dream now, only a motion, and a chair, almost every hour. And when you almost say we have a reaction from form, every time some mouth, you know, minerals, you know, and when she is some, you know, all my money, a year has a day, every month. And then they say, good to Mujai, or jump out, or cheer dear. Fita, if you saw my non every Abusha, woman said, Manipopia, and you this year, the puppet, and a woman, and a woman, Nabusia, or them so as so. And to Mujai, our Madema, or my nom, Namdia Nabusia, Nomadia Jra. One more, and me, one must say, and no, and what you never say. Ye be say we the ready makakra mu ye ibran entania ma no ye na sia se run about me the pie mani to kwere ye ase and so na e kwa bu chifo say e chicha ni me tie aso e di na le say mo yi sa ni le nyina ne wa ma ye na ne na mo ko sia e mo ni ye bia mo fa ye na se de mo kuno no e ka sa no o mo ye na mo pro o mo that's an abuse, and then you know, I am feeling all the church. Lydia, I saw you. Mammy, there's a white day for so friendly. If I'm Tom Ransom, Mrs. Sansa, Saturday, I'm wearing a year, so I'm for any you move. Yet, should I get it was I guess you're afraid. You're valid. What do you say? No one passes for Casano. One will say, a man and a name, one more for what? Who will over the ship? Who will get out there soon? I'm going. We over there fresh at my home. If the Valencia was so plenty, 3 million. Lydia did a very man of Luciano to do that. Now, Papa, my Luciano, Yamali, Bama, and you were Sako, who will share your home from family. Mammy, Poppy and the baby crown. Nina, come so fine on your phone with your winter and cry. In front of our announcement, the Santiago, a bit shady, and an abandon. Nana, very man, to the work of the house. Woman, Nana said, one son, my woman, one more and a wall, my name, I could see a book here, and then in three could to bring for me a book for me. Nana, say, never Corona, a Busia, Mamma says, you must say one more. Amalia cried so. It was so much to Busia, and then I can take for me and you, so there's so on them. No man will be on the year. It's in another very much about you have my woman, or him, and then I say, one, Uncle, sir, my woman, almost my penny on by ya, almost 3 million. 300 Ghana cities. The drawing round. When we push here, Eddie to 2 and Patago baby Amofano. Nana a Siawa, on any dome and a Chiano. Nana the Bushia, a Chia. Nana said, oh, yes, yeah. That way so. The drawing round. When we push here, when we are to Tumpata. Se woman, Piebra, no chair on my baby atna. No, I will.
Sister Bracket here, I'm going to say, I'm about Lydia. 5 minutes, so she can't try to exchange now. You're driving now. Movement here, heavy out of Yes.
Mwana mpadasi. Esi kwa mpadasi. Aya nana gaso na kasa adia tuwe busin awen nana sasa kede bi oni ni penny for some buyer 2 million rada we so so na busia e be na 22 pata ana ti na me en so buyer 30 Ghana cedis rada we so so na busia 22 pata me ba ja se da for nana no me From Kakram my announcement. There are some I don't fire shame and cowboy free of a bar and a bushy no more of a bar say never far. One more bushy a penny Jessica where we are landing. Enyamipa if you are there, you didn't know what you done. I want another J anymore. Jessica where we are landing of a bar. When you are my million and I see gas for my aye, say Yamipa, if you are there, gas for mine, other from Major Woman. Yes, yes, Elsie, and one with your boy, the number by go for I can say, woman of people be a man, and we go slam. Hey, Yamipa, or slam, the Baba for them, and you say, oh, Grandy, I saw them and carrying. Our one of Brunei Papa, we are shut off so I say, and don't say, so the man don't you, over to Aquan, over the number for they are gone. It will be our day, and Mary, and Kabum, and then I say, sorry, and my young money, I spoke here. If you are so damn one, if I was down more, I was the casta, and no so. And I hear the day on the army. If you are still my boy, and if you are channel, gas line, any other form, about the whole son. If you have a channel, you're not one a year so. Saturday, I don't say a guy in bread. Ultimately, one said, my this year, any other form, and young one, it is out the year to apple. I am to apple, yes, sorry. If I'm changing as I don't take your fancy, and by what is here. Get the make now, I believe. Any other pass the land of Trasso. None of my own mobile, not of what I ever did, never was said. But of one private. For the tomb for the mother was said, I knew the other was said, a red was said, a red was said. Now, Fata, before you can see, what you have to see, any lady here. If you remember me, if you are interested in the sway, a better sorry and Jackie, I want to be and rather a fire on the and if you hear me, never did I get you, and let me across here, my man. Out of 4 other words, Saturday, a parcel, baby, swap with you, get to all each year, and I would have. I better say, I'm a music, I say, walk where we see, walk and man, I'm a father in the you can't say right now, I said that. Saturday, the year, you're going to think you have more. Every year, go through, or go to find size, and I can also, and report in our grass in Jamo. Or you will really think you have more. Every year, is so very good for that. More for the year. Now, the baby, getting out, sorry, out of what I said, and I don't hear you.
Monsan Koyana, Coffee, Ekoyana, Papa Kilofie, and I want to say. Yeah.
28. I'll try my friend. Na efiri saa abira no na Yesu Kristo fitin ase akyerɛkyerɛ yɛtuafoɔ no sɛ ɛsɛ sɛ ɔkɔ Yerusalem na ɔkɔhunu amane pii mpanyinfoɔ ne asafo mpanyinfoɔ ne atwerɛfoɔ no nsɛm na wɔkɔnu no na da a ɛtɔ so mmiɛnsa no wɔanyane ɛna Petro de no kɔɔ nkyɛn na ofitin ase atwiri n'anim sɛ Empire, ye mma wo so da na ɔdane ne ho si Petro sɛ fere me so Satan woyɛ sɛ bia ma me ofiri sɛ wonhwehwɛ deɛ Onyankopɔn deɛ na sei na asuafoɔ no sɛ obi pɛ sɛ odi m'akyi a ma no mpa ne ho akyi na ɔma n'asɛnnua so na onni m'akyi na obiara a ɔpɛ sɛ ɔgye ne kra nkwa no befre ne nsa na obiara a ne kra ayera no na wiase nyinaa na sɛ onipa ne wiase nyinaa na ɔhwere ne kra a mfasoɔ bɛn na ɔbɛnya anaasɛ ɛdeɛn na onipa bɛma de asesa ne kra na onipa ba no de n'agya animuonyam ne n'abɔfoɔ na ɛbɛba ɔno na ɔbɛtua nipa biara kasa ɔbɛtua nipa biara ka sɛdeɛ ne nneyɛe teɛ nokorɛ me se mo sɛ nipa binom gyina ha a wɔrenka owuo nhwɛ kɔsi sɛ wɔbɛhunu Onyankopɔn kɔsi sɛ wɔbɛhunu onipa ba no sɛ ɔreba n'ahenni mu Awurade asɛm ni yɛbɛtoa so na yɛntie Awurade asɛm. Twerɛsɛm mu no deɛ yɛnim sɛ Satan ɛyɛ ɔbɔfo dadaa bi a na nka ɔne Onyankopɔn ɛte na ahantan ti wɔntumi ansene Onyame nkyɛn. Yɛsan so nim sɛ Satan ɛyɛ ɔbɔfo bi a ɔtumi bɛdaadaa onipa ma onipa bu Onyame mmara so na onipa ɛyɛ deɛ ɛmfata Awurade ani so. Na ɛtɔ da a yɛka Satan ho asɛm a yɛ na mfonyin a yɛsɛ twa wɔ yɛni soɔ ɛyɛ ɔbarima tenten kɛseɛ bi a ne ho tum na ɔwɔ abɛbɛn mmienu na ɔwɔ kodua te sɛ nantwie na ɔkuta sekan anaa akodeɛ bi na yɛhu ne sɛ ɔbaa abɛdi bɔne sɛdeɛ yɛ a yɛtan ɛdorɔ no ɛwɔ nwoma mu saa na yɛtan ho sɛ Satan ɛteɛ ba ɛnɛ yɛpɛ sɛ yɛkɔ yɛnim na ɛkwan dada no a ne yɛfa so mu Satan no yɛbɛhyɛ aseɛ ɛho no ɛkwan foforɔ so ɛfisɛ Satan deɛ ɔyɛ baako pɛ baabi a ɔte deɛ obi nim na mmom ne nnwuma ɛne ne nneyɛɛ ɛtumi da adi nnipa bebree berɛ mu na saa berɛ no sɛ ne nnwuma ɛne ne nneyɛɛ ɛɛda adi a na nnipa ko no ɔtan ɛbɛdane Satan ɛfisɛ ɔma ne ho kwan ama Satan ɔwura ne mu. Mebɛbue anifurafoɔ ho ani maama sɛ nnipa ɛbɛbɔ ayɛ so ne wɔde m'akyi nkoa no ahoahoa mu sana na ɛwɔ da a baeɛ no owuo ne amanehunu nso ɛka ho na sɛ nnipa wɔne yɛte obiara hɔ a ɔbɛyɛ a obiara hɔ a ɔbɔ amanehunu na Petro de ne din no ɔyɛ panin na ne no bɔnti ɔhwee Kristo ne ɔnkyɛn ɛbaa sɛ ɔhyɛaseɛ ɛhyi Yesu anim sɛ yɛne mmɔfra ɛbue na akawa bi hama yinewu sɛdeɛ yɛ a yɛsi tia no te ɛkɔyida saa ama no so pɛpɛɛ ne apɛto hyɛ aseɛ sɛ ɔhyi Yesu
atwenasi kwantene no so pese ba bi a abrante ne ka kɔ no ehu ano kasa no sɛ ɛnyɛ awurade nhyehyɛ bia ne tɔda betumi ayɛ ne dɛ ebi yɛ hwam ebi yɛ ya ebi yɛ awerɛhoɔ ebi yɛ amanehunu te sɛ ɛdɛ dan ehu sɛ abusua ahyia ha na wɔfra ntoma tuntum ne fitaa ɛnyɛ hwee sɛ abusua binom ahwere wɔn dehyeɛ ɛyɛ pɛɛ yie nanso deɛ ɛwɔ sɛ yɛdwene sɛ saa na awurade pɛ no anaa sɛ ɛte saa na awurade pɛ no deɛ a na ɛtwa sɛ yɛmma ho kwan saa na yɛgyan yaw no ɛdi hallelujah ɛno nti kristo ɔhwɛ asɛm a petro ɛka no ɛna ɔbɛhunu sɛ Satan enwuma bi ɛyɛ ada ne ho adi ɛwɔ petro no ɛnyɛ saa da no kɔ na Satan ɛne kristo ahyia ɛda a ɛdi kan no ɔpɛ sɛ nka kristo ɛbɛma ne ho so na wakyerɛ sɛ ɔno ne nyame ba no na nipa abagye ne so abere a ɔka kyerɛ ne sɛ ɔnkɔgyina asɔredan n'atifi na ɔmmua sɛ kristo ofiri soro na ɔbɛnyaa na wabɛsi hɔ na nka ɛnyɛ ne ni na hɔ nka ɛmmɔ ne so na nka yesu ayɛ kokuro ɛna kristo hu sɛ akoa no na adaa no ebiem ɛna ɔde ahyɛ ase na ɔsan bɛyɛ kristo din na wahyɛ kɔm adaduanan ne sɛdeɛ ɛkɔm asi agosa no no ɔka kyerɛ sɛ owura nka bɛka a fa wo tumi yɛ adwuma na ma ɔbɔ yi ɛna ne paa no na ɛboa wo yɛsɛ obi ka sɛ deɛ aduane hyɛ wɔ no bibiem a ɔni wata na kristo hunu sɛ owura no bɛrima no ɔde aseɛ dada ɔdaataafoɔ no ɛpɛ sɛ kristo edi n'ano asɛm so ɛno nti ɛhɔ nso kristo ɛka n'anim na ɛnimkan biom ɛna kristo hunu sɛ ɔbɔnsɛm nwoma no ahyɛ aseɛ ɛdɛ adi wɔ petro no no ɔsan de ɛka no na ɔsɛ wɔyɛ sintidua ɛma me hallelujah yɛhu sɛ kristo ɔka petro anim sɛ yɛka asuafoɔ mmiɛnsa a na ɔmo bɛn kristo a na petro ka ho nanso ɔhunu sɛ bɛrima no twetwe no kɔ baabi a ɛnyɛ no wansosɔ so ɔde dɔ a wɔdɔ no no to nkyɛn na ɔka n'anim sɛe na wosika wo dɔba anim sɛe na wosika wo nua anim abere a ɔyɛ ade a ɛnyɛ wogyegye ne so wohoahoa no wonim sɛ wei deɛ wɔyɛ akwaraa obɛgyae wode obɛgyae na wɔwia wo wansidi na ɔde kɔbɔ game na ɔde kɔtwi bicycle afei na ato ne sɛ ɔto kyakya obɛgyae na wadane amrɔba abɛtɔ wo so ɛno nti sɛ yɛhwɛ deɛ kristo ɛyɛɛyɛ no a na ne dɔfo ɛne petro deɛ nanso ohunu sɛ satan adane ne ho adi ɛwɔ ne mu no ɔka n'anim sɛ wo dɔfo yɛ biribi a ɛyɛ aka n'anim na ɔmmu ɛnɛ ɛsɛ asukuufoɔ yɛ bɔne koraa meyɛ mo wɔ mu ɛyɛ nya wɔ mu wɔn nyina mu bɛgyae dua n'akyeɛ wie no wɔbɛyɛ dɛn na wayɛ dɛn ɔkɔtene no nipa pɛ sɛ wɔde wiase nyansa ɛbɔ bra ɛnso awurade se tea abɔfra no na kyerɛ no kwampa no na onyi a ɔnyɛ dɛn ɔmfiri ho anokwasɛm no sɛ woatena aburokyerɛ pɛn a bɛhu sɛ abateteɛ wɔ aburokyerɛ ɛden asɛm bi a meka ɛtwa sɛ mebisa me ho sɛ wei ɛyɛ yesu fɛ anaa sɛ obi ɛde afutuo bi ɛretu a ɛyɛ afa toto onyame asɛm ho na ɛhwɛ sɛ ɛyɛ onyame nhyehyɛeɛ ɛyɛ onyame pɛ anaasɛ ɛyɛ deɛ ɛnyɛ awurade pɛ na sɛ wohu sɛ ɛnyɛ deɛ awurade pɛ a gyina wo nan so na ka sɛ firi me so kɔ satan woyɛ sintidua ɛma me na wohyehyɛ onipa deɛ
na onhwehwɛ onyankopɔn deɛ. Awurade nhyira wo anɔpa yi sɛ wotie n'asɛm na wadi so. Ɛwɔ Nyame Agya, Ɔba ne Honhom Kronkron din mu. Amen. Hallelujah.
ayade a ɛwɔ nyuma pa na ayɛde ɛnyam ɛbere kure ɛde ɛnyam ɔbra asafo ɛno ameka ayɛ sɛ asante akye no adeɛ ebi ma ada yɛmɛhyɛ asɔfoɔ saa ɛwa ɔsɔfoɔ pɔn ɔna abɛbɔ akyɛ anam ne hɔ ɛyɛ nokorɛ ɛka asante akye bi ma ada hallelujah enti ɛyɛ history a yɛba bɛtwerɛ ɛwɔ yɛ asɔfo nneɛma bebree wɔ adwuma bebree wɔ nnipa no yɛ du na ɛnyɛ fɛ sɛ ɛde nkonnwa biara bɛsisi ha ɛde nkonnwa nyinaa yɛ baako kama fɛfɛɛfɛ na wɔte so wɔn wie a yɛwɔ General Assembly Council members mmiɛnsa a wɔbɛtena wɔakyi wɔn nkonnwa kama wɔn wie a wɔn a yɛhwɛ wɔn asɔfo wɔn a wɔkafoɔ wɔgyina wɔn mu wɔn sɛ maa wɔn a nkonnwa bɛtena wɔakyi yɛsɛ yɛ kama anya require titi nyɛ nkonnwa fɛfɛɛfɛ paa 23 ɛwɔ ha ne kan na wotɔ agye de ka akoma sɛ wɔbɛtɔ sɛ akonnwa no ama yɛyɛ ntam a na wɔsɔfo ate praise the Lord wei ka yɛ nneɛma di nhyira bɛ wɔ ne ka ne saa no ɔyɛ mmemme bɛdɛ wɔ sika a wɔyɛ nneɛma bi a ɛmfa nhyira ba fa bɛgye nhyira no nyame nhyira wɔ amen o na mɔdi kabɛba na nkonnwa wei nom asesa clerk of presbytery General Assembly ɛne asɔfoɔ mpanimfoɔ nkonnwa no a ɛyɛ deɛ na nso mɛtratra ne so na nhyɛ na nhyɛ na papa na mɔdi kakonnwa yi sɛ ayɛ kama clerk of General Assembly nkonnwa kama na wotɔ saa de ne bɛkyɛ a mɔdi tɔ bɛtra so na kɔpɛ wɔ hɔ a ayɛ afɔre bia na hyɛ nyame no hallelujah nya carpet kɔkɔɔ bi na ne ba bɛsaba yɛ turo bi mbɔ so sɛ da yɛyɛ sɛ adwuma wei na de carpet kɔkɔɔ bɛhyɛ ha ɛma yɛnante so ma asɔfoɔ bɛtena so wɔde bɛsa ha yɛwie a waka ha yɛ wankɔ ayɛ asafo bi a ahyɛ nyame anuonyam wobɛpete dɛn mu ama yɛyɛ kama ne nyinaa yɛ nnwuma ɛwɔ hɔ ɛnora bɔ ayɛ sɛ afrakyɛ ebi a ɛba na bi a wɔkyerɛ yɛ kɔ na wɔde papa saa wɔnyɛ papa saa sɛ awowɔ paa ma ha na wɔwura hɔ a ɛnyɛ correct ɛsɛ sɛ nnɛ ne kyerɛ yi a yɛsiesie hɔ nti adwuma wɔ hɔ ɛyɛ no nneɛma deɛ a wɔde brɛ yɛn bada ɔmfa sika nka ho brɛ yɛn a nyɛ sɛ yɛ saa ɔsɔfo ɔpɔ wɔbrɛ so yɛde kɔ baabi a yɛde sika ka mu anaa yɛmfa sika nyɛ dɛ nka enti ɛyɛ mo a ɛna mɔbɛboa yɛ ɛti meyɛka ne saa na mɔbɛbɔ mfu papa ɔsafo nka ne papa ɔsafo mpɛ sika no do mempɛ sika saa meyɛ kura wo nso menkyɛ na mpɛ sika saa na mɔbɔboa me na wɔboa me ma me bi a na nyame ahyira praise the Lord ti di kan yɛde committee members a ɔmɔba bɛgye anim na ɔmɔgye adwuma no yɛde ɔmɔ akyerɛ ɔmɔbɛyɛ invitation asɔfoɔ mmeranteɛ kama yɛka no saa ne mpaebɔ wɔ mu yɛde bɛka more fire mpaebɔ wɔ mu paa nti mmeranteɛ no bɛdi anim meabɔ mpaeɛ bebree Francis Atayeboa ɛna wɔno ntimi aba ɛna yɛ nuaba Felicia wodin no kora de sɛ ya Tabi Atiwa kamobra mɔmfa mo nsa mu mɔbɔ na monhyɛ bɔ wɔ Kristo ɛne asafo yi nyinaa anim na monka sɛ mewoka sɛ me a na wabɔ de me mehyɛ bɔ wɔ Onyankopɔn ne asafo yi anim sɛ adwuma kɛseɛ yi a wɔde ɛhyɛ me nsa yi sɛ yɛnhwɛ deɛ bɛhyɛ asɔfo otu ɛwɔ asafo yi mu asɛm a ebi mmaa Asante Akyem ha da na ebi mmaa yɛ asafo yi mu da na aba so wɔ yɛ berɛ so yi mede nsiɛ ɛbɛyɛ adwuma yi
ɛde ahwɛtumfo Onyankopɔn no onyam Onyankopɔn moame amen yɛbɔ mpaeɛ Onyame yɛbɔ mpaeɛ gyae agyinatufo yi a yɛde saa adwuma kɛse hyɛ wɔn nsa yi ipagya wɔn ba w'anim nyansa ahoɔden ne nimdeɛ no ɛmfi nnipa bi tirim ɔnkyɛn ne fi ba boa wɔn na saa nneɛma nyinaa fa dom wɔn na wɔntumi gye adwuma yi fɛfɛɛfɛ ɛma nkumideɛ ne anuonyam mmra na yɛmfa nhyɛ wo din kronkron mu anuonyam Jesus Christ din mu amen comfort gama ɔno deɛ no yareɛ ne bɔɔ no ɛne onyame asa ne yareɛ ɔno nso aba bɛda nyame ase yɛ maame anaa yɛ papa prosipani yi o yɛ boa abusuafoɔ wɔ a da nyame ase sɛ mfie dunum ni a papa kɔɔ yɛ onyame ahwɛ wɔn so wɔn nso da nyame ase yɛ maame comfort kwabi a ɔyɛ yɛbɛnsɛ comfort kwabua a ɔyɛ papa prosi yere ɔno nso afei ne Awurade frɛ no abusua wɔ ha da nyame ase yɛ maame Christiana Akuagyewa ɔno nso afei ne Awurade frɛ no abusua da ɛwɔ ha ɛbɛda Awurade ase yɛtwa to yɛ maame ɔbapani Agnes Pokua ɔno nso abusua wɔ ha ɛda Awurade ase asɛm baako pɛtiatia bi ɛna meka ɛde ama saa aseda yi nyinaa Israel nnwom ɔha ɛne dunsia twetwam dumienu no yɛ asɛm tiawa a obiara anim sɛ deɛn na mede bɛhyɛ Awurade anan mu yie a ɔyɛ me nyinaa ho alleluia yɛnnua mmɔte nyame ayɛ n'adɔm sogyadie nyadeɛ a ɛda fam na fa sogyadie mu saa wodi sogya woanhwɛ yɛ abɛyɛ bɔne bebree woyɛ ɔbaa woyɛ barima wo na wodi sogya woanhwɛ yɛ abɛyɛ bɔne bebree wo nipadua no ankasa woanhwɛ yɛ a wode bɛyɛ nneɛma bebree de fi bɛfɔrɔfɔrɔ wo saa na mɔte ne ne yere sɛ wɔn de nyame aboa wɔn sogyadie mu bɔ wɔn ho ban wosi naanua a wɔn bɛware nipa dodoɔ a ɛhyia yɛwɔ Romanfoɔ dan mu no nya asɛm ketewa awɔ bɔne bi anka wɔn yɛ maame comfort kwabua ɛne yɛ maame Christiana Akuagyewa onyame ahwɛ mma ɛne abusua so a na de onyame ayɛ dɔɔso dodo yɛ maame comfort na asa no kɔ fam ɛkɔsa no na ne nane nyinaa kɔ fam tumi nkasa maame a ɔtutu mirika ɛhurihuri na n'ano ayɛ mmerɛ ɛyɛ nyame ase paa na yɛ maame Agnes Pokua a ɛnora me bɛyɛ no ase bɛtena ase kakra hwɛ adeɛ nnipa baayɛ sɛ hwɛ ni ade nyinaa nnipa firi hɔ baeɛ na ɛnnɛ yɛwɔ ha ne nnipa dodoɔ no a bɛwɔ yɛ mmerɛ a dodoɔ no a tina sa nkɔfiri fie na yɛate bɔne bi aka ɛyɛ onyame na yɛyɛ ansɛn biara ne wɔfa se no makomako num 5 ɔmokɔ ayie wɔ kuro ne so ne wɔ kuro ne bi biara ne firi hɔ na ɔmokɔbaeɛ nnipa 5 nyinaa yɛde wɔn to hospital ada yi a aduane ɔmokɔdi yɛ no sɛ na biribi wɔ ɛyɛ onyame nko a nka nnipa 5 ne nyinaa ayie n'akyi nka yɛhwere hɔ enti sɛ obi ba wayi ase na wɔsɛbo ma ne nsuo no ma ne aduane di na wotumi ɔbɛyɛ deɛ ɛsɛ ɔyɛ nyinaa na ɔkɔduru asomdue mu ɛsɛn bi aba ɔhaw bi aba ɛyɛ deɛ nyame ayɛ enti ɛhwɛ saa nneɛma nyinaa na ɛne ɔdwontofoɔ ne ka sɛ ɛdeɛ ne ɛde bɛhyɛ Awurade anan mu wɔ ne yie a wayɛ nyinaa yɛbɛma nkwagye kuruwa ne so na yɛabɔ Awurade din hallelujah yɛbɔ mpaeɛ dɛn na ɛde bɛhyɛ
so senhyira ne wufu a wo awurade din mu efi mprempren rekoye wo hom ne se yiw oba bo me afi won bre no mu na wonyuma edi wanchi amen awurade nyankopon a wote aseda obre wanga wode wote nya wote da na wonato edwa da yede yenate senrada etwemu na yanyehwe won wanim yehia ekai yebusuafo ye mamenom ye papa prosipani yiwo ye boa oba pani comfort kwabua oba pani Christiana akuyagiwa ene oba pani Agnes pokuya wofri wonyansa emu ni wiwe bia no mu afre won aba won cheno eda wasese odo hwesie ene wado ye tata ye anamonda wona woma ye kwa de bra woni ne se ye no eya wogi wo ye nsem yesre wo se sisi ye nkoma na ye ntimre ye ho ase ema won hyehye nyina na ye mpene akwan a wode ye fa so ni nyina so ye tumi akanda se awurade de man awurade afa awurade din ene shaka amen. Presbyterian hymn number 787 said didi fortuna biapa e woni awaje nkwa woni dan so no ye betina ase ni atosa adwuma 7
Padre, so my name. Already, you so on. People, when you want to go away, you want to move power and you and what woman said, a woman of a fun at Bowley, but when you that's what I said. A woman yet, near the blue, and no man, I won't see what we are doing. Never me ever a good talk. The woman I pray about them, you never know. There was getting her, and then you see me. Mammy Agnes Popiama. Yada asafo menyina se. Ofre mra ne mammy fi. Monstra hwe, mo achedie. Adaje amasere wo ye hu nyina ni sika no. Ye ka kire rade se onhye mamam. Ase da biom so papa sofo. Ene ne beni fo ho. Emra asemu ibaye, esa me abenti. Debi asemu iba papa hu eni. Na we se papa mi nuanum sise mi kone. Ade eche no masa akosesa no. Ade eche no mi nyina so nyame ho abotro ne mpani fo. Tie da mo nyina se. Sa na se da ko obi bia o dem adofo mo fetchi ebe jam die. Esre rade se. Mu ko so asa fa mo ko du ma ta ye afi. Ni amabere ye ho nyina. Rade enche na ne ya mo ne amen. Na de kra ne se. Ye jina ha mi ni nua. Emre na papa e kasa. O si se ahowo bi ba ha kra na na ni ewu. Bi se ye ni washroom. Eno ti mi ni nua no ma ye se nyame aduma enu se ye ni afida no. Ya ye hia ye bibi kakra. Papa be bi enu kama asa. Na ya fo. Nia wishira bintu meno ni shana mramusu. Monko nanti utumbo nyakupo nkundu diyo. Tukadisha mwina mfesu. Radinti na ni mwichira manonomu. Radina kasama ni miso awo miso. Omama nanti wana sumu diyo. Omama nanti wani ye diyo. Mama nanti wani kumide weja oba ene wo amen ya jesu ya kobo ya sawa oba ya kwa sawa wa yesu oba so biro amen. Hallelujah. Celebrate Jesus with me tonight. Hallelujah. All right, so this song is my testimony. Amen. Can I share it with you tonight? All right, let's go. I am who I am because of you. If it had not been for you, tell me where would I be? I was lost and sinking deep in sin. But you reached out your hand and rescued me. No one else can do the things you do. There's no one else but you. I am who I am because of you. If it had not been for you, tell me where would I be? I was lost and sinking deep in sin. You reach out your hand. Ne manaba. Wonti ne manaba be yo masede. Eti sabre eda je na busu aso mba ya. Sister Ghana series enso so. Na to yere papa Erade adom. No fa sa. Ebusi atolo mi kusuma ma no diba.
Lydia Ochibwate Lydia Ochibwate Yo, all right, your friend Pom. Tia, we know here. Nana ya, Mr. Anketiano here, Radiadom, Mr. Poya, on any lady in Massey, 50 cities, and some so now, Mofama Moireno, no fan to 2 empire. Sebono, and my man, ma, and what you want to know my drum, Chia, Emma Moakaba. Lady Akunkuma for a Kranumina, Eka, Homochia, Emma Moakaba. Santin, which you greater. Eradam, I'm a 2 fear with 2 Sebono. I require a crop for so long, baby, Atna, over 3 Chima. We have a bit of train, it's a more you know, 180 of a paper and a ham of tree, 1.8. Ah, son family. And then another just some gathering. As a father, dear, Yamani Pokia, a young man, a free secretary by a timid shall set a poor. Eti enra de na say bia ye ntimi anye etitemanchia e say the radiadum all standing sare kakra e hye eti ya mami pokua ekua no mo women solution e me ko fo nyina say ye kuta 200 Ghana cedis o pipi bienu e si de mani nyina so e dra nyimra omo fa tutu omo pata enu jabo no Yeni Radiadum the ye, Koye, Onosi a man Koni, or my man done for me. A Radiadum, Crazy Women Solution for say by ya. 200 Ghana cedis. This is coming 2 million. A Radiadum so a brain ra, 32 pata. Nature's Antiagi, Pokia, 2 million. A Radiadum 2 million. Make way for 4 million. The apple, get that one sick. As I feel my deep, I never ye. Oh, good, like I say, 50 Ghana cedis, a Radiadum so. Let 2 million and win the bread man over the tombata. And in the Brantia, as she said near Mamma Kumase, Ebony Camui, Womatua, Womochia, Santeno, and a Radiadum, Edu woman. Yamakwaba, Mamma made them one say, Mamma made them one say, Emma Makwaba. Blessings. Nana is so right now, 32 butter. Yo, a Radiadum Brantia, Mamma Makwaba. Yo, Mr. Letia, I will see you. One my 2 feet on behind Dino. I'm so by a sister Galaxies. And so, never mind, Radiadum, over Chianica. Yo, Patricia Sanchi, and Chapran Santi Bitoya, and I was church of no more Roman.
school mu no buy am say 1 million na na yeso so edura anwumra fetutu bata wo master so say o ma ye we master boku amu akoso o ma ye we nyina 10 cities ono so do dey tell chire no aseda fo na na ene ye and nanti so si mo amochia e ma mo akwa ama
asafo na eduru omochia abeche busi abia to wani somebody that must say yo no pampa mafo abali bia Mrs. Ochre Boate wani ka papa kakraba wani mama kakraba no wo meyi na ase dances every day so sure to ka mama kakraba na eba mo na mo na ase wale dey say figu bo every day do o se ne dia eya we figu ase bai na mo won chi ayan so a chia ye ba mo chao o ma chia na ma hwe ma mo ba bi atena na mama mo bless egu o mo kokosu bi se wi awo obi ma nso a na ma bobo de akoda ni pa krase na ne ensu otonso fo mo de pa ti e kire ye sra mo e ma no mo do aso ti mo tutu mani mo shefi a na ma pie mo chini e ma bese e pa mo chao You receipt. Mona mama yes, mama be you receipt. Yo, asedano mumu sona mona hase. Obi ba mo hye no, na timi aboa, na enso ano nso mo obo. We the officer no etutu ne na ye o ye na se ayi. To etutu na be dan mpanimfo na dwuma yefo ase. Officer etutu ne na ye. And I must say, yeah, I'm more quiet. Mammy, I get you, you go up a busia. Yeah.
taxi driver asabaya whether you are saying kana yetu tunajua ni hapo ni pesa pesa Yo, Presby, Asafuma, baby, I will be a moon piebra, a bishop for Manica Senior Presbyter, I'm a pura. That's in India, who if you were piebra, and Papa by a chia. Baby, I will be a sorry, the body started a cheap. Papa, Emmanuel Safo, a bedroom, another amount of Safo, Manica Senior Presbyter, I'm a Presbyter. As I believe that be a baby, Yanchia, a radiator, and baby, a much more piebra. Never pass off for and as I for make you, I bet you a ceremony, baby, and will be a more piebra that I was. Oba Penny, Mammy Agnes, Poppy, no one yet to us sweet. It's a Sandra, another year to us so. The baby will be a ceremony, the monkey. It was so. It was so. Young mammy who sick as sad. Yes, the baby will be a monkey. Red do any man like a we. Uni abema penny red and a baby crow, they rip up and the must say. Abra, woman in the ass of my war. O man of a fan or more than was here. Nasara, my nature and the Becusnas here, oh, yeah, about Christine and Massomo by a hundred Ganesilis. I bless also the blind man only and my couple to Tumpatana could be a farm. I said, I formed by Jamona. Mammy Christie, I said. That for me, and I year and I had to us so. About Grace, we are fast of me. Mamma Yana go to Akatia, and I bring man a radiant dome. Only our pennies are Grace Montiami. I am one mobile a queer. O crew and I can some way. Master say, ye buy it, and I watch it our buy. A brother not say, Nairena, Abaya Wadamua, Amapuamo, I'm yes, I say, and right there what I say, and I once he say, so I'm going to be a child, when only a penny grace here, Radiado name Jay, it's Mobakia, or Kuruso by 100 Genesis. Sister Grace, and a radiatum, and some so, 9 million women a drain my bicycle and go baby. I'm a fan. I said, it, Mobakia, or Kunu, Ekasano. I said, I for Yasu, if you're when I'm going Yo, Mrs. Lydia, I tell what, and I, Mamma, and I said, well, the baby for so family. Ewa we uncle Auntie Vicky swear o Kumase o young business and go back to our own SEO mammy. No, ye na so BBS require to me and ma. It is Sunday TV as I was telling her. It will buy a 30 Ghana. Patricia. Patricia Sanchi, a womb, one woman, a womb, Urada Qua, Esther,
Omunyina wasafo no mo. Sabre mame. Oba Penny Agnes Pokuya wono ankasa na se. Wono mame Pokuya se. So fufu so yene. Sabre oyesiye wadru ha. Nisi ya oye. Gaso district minister. Safo Emmanuel Osafo body chidom. One ere mama Osafo body chidom na yesiye no. Na katiki sabuwa da senior presbyter abuano. Kawasam mapacho ebusiatuono. Ebusiatuono na amakra ntide pamucho bebre. Wa woni se odi nko enwonu. Pamucho hwe na odi enkom. Ansana ochina ebusiatuo. Wa wo hwa odi nko pamucho. Ma odi nko nwanu. Ansana ochina aba. Everyone there to tumpata. Yo, mama. Mrs. Lady Abuate. And Doris Rowa and Amodrowa. Mama, yes, my senior, on your Julie, Wamoba or say, Eka home. Mama, senior, need Julie say. Mama Lydia, any drawer, Mama, or Mumba Branty, baby, at not a one cry. Eti aye ba ye nyina mama senior ne onu adwini no ras e omudi mu akote eti na matra na mu sikasa sister Lydia mama Doris Jowa 100 Ghana cedis amone wa mo back of this say ko jo say sense mo so na ntumu nua no nyina edra nyina mo de aka konwa gufo Madam Fortune, Mama Fortune, Papa Yelano, and Papa said on the Bushabaya 1 million. I was saying, I'm going to drain on the two, that's the Pata Bukaria. Yo, Mama, baby, be out for so family. I am a man to on any man. So 1 million, Mama is so, a drain on the Anaka Chia Moka. Yo, you go over to say that to come sometime. Mammy and my way and the baby grown. The men us, I pray, Obama, I couldn't want. I mean, I couldn't remember I say 1 million. AC my money, a radiatum so. Then to a saying the very number to Yo, radiatum. Mr. Afrani Benny Kumase, also 1 million. It's so 9 and come over to 2 pata.
Dia to man information family. Ebusia penny for so family. Eya mo nana master kwa branch man ye baby kro. Catechist mbo. Ne menina na e ka sei. Ese mami pokia ne wofa agima sam na mekai. Ne menina na e ka sei e balance no mo do so pa. Enso de bebre e kwa kakra ka ensoye na do so to ma chichecho mu. E to so mba ya almost wa akonya no betia ka fi se na san ka kwalai o me na kwetwin ko me fi be bi ba enso na mo de na ye mre e to mba ya 2 million ese busia peni so e dre no fa mo pa na nkonya no fa ko tiaka ya to na busia na ma dia to we no fa ma so fremme mami pokia na safo wo mo na e ka sei President Church of Ghana, Mount Calvary, Congregation, God, so I am 1 tower. Yaya mami na song. Yaya mi tell me the become sway now watch it down. As a fear ye went film. A brother, if you are ever found by ye and run. As a France, ye will be ye. And now, a Busiabe Radia say, Yaya mami sick as son. Baba so for. Osafo, Abayimana Osafo, Onene Catechist, Senior President of the Warriors of Many Mama Osafo. Yasi Abaya, you come up and Busia and Amadia Tomani, Morning Walk as Seven Mena, a Radia Lulu Yanina, 300 Ghana cities. Eso so, na Yama Nico and Mofango Chiaka. And what you know. Every year, my call. I saw them for the year. I said, the year, you go up, Papa, a bushel penny for so family, and many young woman so family. Some correction is here, 206 of the pillion, any Asian, and I said, Papa, Emmanuel, something in the USA, and Radiadom, Ulu, 40 Ghana cities. One year I can't go from Mammy Catechist. I said, Radiadom, only I'm winning our Patricia said to a movie. No, I'm winning our 20 Ghana cities. Mr. Face and Ponsa, Winifred, on any year to say 20 Ghana cities. 1 year, Namofa, 82 Pata. A Radiadom for some family. Madame Fisher Kabi, one of Mammy, Emma Dome, Emma say, Madame Way. Regan Day, Kichora Wine, one in the Felicia, a Bayan, 30 Ghana cities. Asia don't so red model 22 Pata. Yo, a Papa Mabusian and Amadia Tom and Mukama son family. I am one with this share. Catechist, I Chimaway the baby crop, Mammy Pokiano of Anono, Nemana Bebos Abbey, Nenanum. And I can say, almost free as Auntie Achmabugu, almost on Bayan, Sister Grace, our lending, and Ghana cities. It's also then 2 near a Radiado, American, and Kodia, then 20 enemy, you're driving around. Now, my voice went to me and Chicago Pino, Mama, near Van Sacado people where they are fun. Yet I want to see. Madame, what did they ever say? It's so. That's also woman and go now. As simple as
papa said, Penny Pantine Penasa, Penny Papa. Headmistress, I go to no animal, a brave man for the two pata. Yo, already I don't know Papa Chang, my son family. I want you having the massive 50 Ghana cities. Already I don't know so much swear, a brave man to two pata, only Papa Chang. Yo! Already I don't want to know my son family. A young mamma, and I said, financial one, I know you're not to and when you are Mr. Japon, and all the rapper, I'm 2 million. It's almost when I'm some mammy going. Yo, already, Madame Francisca, Nana, Chenny, and my name, 50 Ghana cities. One year of some mammy going. For us, family, or translate for the 1993 form, almost all translate in all my chia, Orion, the disantening, almost all by 300 Ghana cities, 3 million, at made so, the great Nanoyan Macabum to Topata. So, around Yadom, Olunia Kumanaya, Madame Patricia said to Mama son family. Honorable Osmond, on the day that Casam was 50 cities, Esmo Sona, Chamami, and Goyaneka. Mama, and Doris, Drua, Mamma, free baby, Mammy, are crying, many nice I know Ram say. 30 cities, 1 year, we don't now to 2 parts. Bay, and I'm a quite travel to your bay, and I'm a bay, on no problem passe, 20 cities. Around the vessel, so now we have to 2 and pata. This is our Regina, but I know the animal. Only animal, sister, who are certain cities. By your name, child name, called Jetching you of the Bano, your name, child, you know, child. Oh, that is how much you want me. You're ready, only animal. Since I do for share on the auntie, I do for you a gege house. I'm going to say 10 cities. And I don't know animal so now 22 and better. 1 million hour, Machia. Maybe I want you to come in. BJ. Yo, Papa no, Papa my for this your penny, and then she goes here, come, Miss Ramoni, the Casaka crack. I am Miss Regina, I a friend of the Abdom. Sadia, a drama, or no mammy for swimmer, a conquer, oh, no, Papa. Said Romoka Sahono, almost at Ghana cities, and so, then 2 noon and Munina, near Francis, Nananconia, Majiancy,
Madase, Yankopon, Oishramo, that was it. And somebody, Sister Vida, I said, I don't know me, I'm in our mamma, and I every other in our money at 10 cities. Move on to 2 pata. Son and sister, Benewa, a John, maybe I don't want to Vida see you. Sister, Oraba, Ba. Yo, Mommy Doris. Draw baby obi for so fame. Uraba. Ba. I grab me from Monte. Doris say, Patricia Sanchi, one only happening Radiadum. 20 cities, Esimo so number 22 bata. Yo, Radiadum, Monunia, Patricia Sanchi. My classmate name Doris Drewa. Yo, Raj, my catch, baby, for so funny. I am worried about Lydia, and I can say, well, mammy, Abra. Lydia say, on the wall, and Rantia can think coming, you know. It's in a simple, and mammy Pokia, and run and this year, dear by, and then so, and Ramotras in Sikasa, and then so more to us. Santin and Joe. I'm sorry. I'm Penny, I guess, Bokia. Now you know the Bushwa. Yeah, no, Missicas. Mammy, please, I tell you to about our mammy won't cry. I want the baby queen. I might say, never woman actually. I'm a poker, I have so far, and a Chiano. That's what I know. I know we are basically. Son, as someone. As someone at the West. That's what I know. I don't put the idea, son. I'm going to put the idea. We have a man.
bushia bani kasebie ose nyame pa ochira na so bebe na bushi bi dia ba na o maka na se wa ma no mo sore dia na se sase bia no abushia bani so se abushia ne nyina enye no gotwe asa enye no nkura asa 7 o'clock bebe na mo shia na madi mo honkomo meda ebi awobia wona no papa mai ko bushia bani abushia nyina mo fa ma so family grab ansa no wada roma ameka sawa awaje nyina Mr. Otto Peter eno na so Roman asafu say Roman asare manya ni asafu ma eni asafu de ko pede mango oni ni manya e ka sa hu ye yese we na 200 Ghana good cities ayo pipi ni elu oba pa ka sa wa mama esu so na tunu nya ni na ka bushe etutu patam oba ko no for 30 ni ani cha mo Roma foi na se asa ka bibi a chopra onu obushia na enjoy eya Mr. Francis obi ansa o se be na 10 cities eya mama rijana onu nya mi na mama bushia ni na media una muka onu nya mama ora chini una ka onu basa ko na ani cha mo eya Mr. Lulu family sai Mr. Ray o ka sa mo nye arijana osu o be na 20 Ghana ye 200,000 ese mo so o va sa mo ko na sana ni su cha mo ese tata announcer o we da so pe ko be aso na ye na mo ni na ma mo ano so dance o mo ni na so ye o va sa ye na ko na ani cha mo no sai ye Mr. Brady ani ne mani na so ka sa na mo papa mai ko bu sa ye Brady ni no ma se be na 20 Ghana good cities 800,000 ma ya na mo bu se na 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 ba sa na Mr. Sistefa, say Mr. the rest of Cassandra. I said, Mama, Jesus, I don't know. I said, Mr. Bashi, I don't know Cassandra. I said, about Mama, only a Shana, or by the Sakuna. Sana Mamma of so, or breath is 2 more. I say, Obey thanks to Sapua, and Sarah Dagom,
Mr. Luca, one in a say 20 cities. A radiator and I am so. Avagatia. Yes. Baba Chingy. Baba Chingy. Baba Chingy. Yenyo Deni. Uye Bui. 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 Baba Chingy. Chingy Chingy.
Officer, how you play what? Officer, how you play? Yes. Yes, thank you. Hey. Officer, go. Program get swear be Mr. Mobia, Mwana Hokakra, and a magic disca, and I must say.